na ekwan ayekwan kase am ebi mu bom ekọ enkran wo hwe oman yi mu Kumase Mpota mu meame ahodo a asem akase ebefa ekọ Kasi industrial area na aha edi mu akotene pa na wo hwe ba bia megina potin ya ekwan ana ebugu mu den mo amahwem asem akase a etwetwetwa mu ebi ya anwaka trailers ahodo a etwam no bra mo brem ansa na omatimi afa ha aha aya biaya empempi asem ata munuto ha wo hwem omo san no se de siti a adin pa se omo anto omo bo a omatimi afa ha kọ abra amfa akwanhia bia ema eno ana Opemsuo TV Opemsuo radio ya twe Kumase mpanifo adwena sisu se we aya highway kwantempon kase a awase akwan ne akwantempon so ye no omo ti omani ebehwem na ye nhwe ema ekwan emumu kura ye hwa ensu a epie firi mu aba eye Ghana Water Company wo modro bani bi na ensuom efiri mu a eba no eye ekwan am ehia pa se si a ye kasam empanifo ejaje omo ye bia no nya adaje eba behwem aha ye kwantempo kase ye nhwe ehye kase ye eben baabi a wofa no enya ne fabra pa eno no nanso se de aha no abuagum aye nti no awose onya abotrem na ansa no watimi atwam akọ se wo mo anya abotre pe na che se ehyan akase no omofa ebaya ya pa aha be ya bua na ebugum ye hwe ensuonsu a epie bana na che se enonom ekwan no ama aye mre pa ye hwe ehyan ya ekwen we ya ka akase pa se de wasim anya abotre a wade kọ enya na abotre nya mu a eye den ya ebetuma akofo asem kase aba eno nti empanifo enhwe ama asem kase ensi ansana atu anamo enu nti na Opemsuo TV Opemsuo radio yaba ya twen panifo adwase se wo mo nhwem na babia ebuagum idie ehia se animanimu ya panifo de ye betu yem ebesiesie kwan no ema bibia etotote pa eti we ya de a ede asenkafo ne akwantufo enkwan eto asan mu pa ye hwe ha asan ta obo pieso dada na aha so asan tututu ehwe ensuo ya etini ya enya nsuo ato free room eye Ghana Water Company ensuo ena apai drobe no ena enonom ekwan nyina emu baabi adikan ayi a kire mo dada no eno so saa na ekoso ama ekwantimpon ebugum eti sadia ya kanu no eya asem ehia se sie empanifo tu ho anamon ema kwantimpon kase Anloga Junction kwantimpon ye hwe sadia ahyem etabo peso wa ha ahyem akase a omu befa ha ebi mu bomu akọ asokọ industrial area ye hwe tankers ahodo trailers ahodo a dane da etwam ha se ha kwan annaso yie ama wonmo a anya nwanwa se ehya akase ebi betimi amunato eti ka kire mpanifo se we de me ententena me nhwe ama bibiboni ensi ansa ne atu ho anamon wose animanimu ya yetu ho anamon na eboa ema kwan etoso se de sene fata aha na Kumase mpanifo efa se abamu mpanifo ba aha ena omofa enu nti yesra mpanifo se yenhwe na yie ntoyie na akwantufo ne asenkafo enkwa edasan mu ewo Kumase Anloga Junction no yentimi enyi emfiri ho medamo